Mepakyɛ wo din de sɛn? Mede Fati Abdullahi. Maame Fati firi kuro bɛn so? Mefiri Wankyi. Wankyi. Na mmom mete boɔ ho. Wote boɔ ho. Yo, deɛ na ɛde wo aba afidie yi so anɔpa yi? Deɛ ɛde me aba, me ba yi na ɛhaw bi ato me na mesɛ mede ba, metie mu na mesɛ mede ba abɛda mo sɛ. Ɛhaw ne sɛn? Ɛhaw no, ɛwɔ hɔ ara. Maame kasa kɛse ma me wae. Ɛwɔ hɔ ara asɛ na wayɛ krakra kakra. Ɔpemsoɔ 104.7. Yoo mate. Wɔse Wɔse sɛ. biribi wɔnim deɛ ɛkɔ so. Biribi kasa Mo gu pɛ ne sɛ so. mo dan me Wɔse me akwadaa me so me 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 nya Ma akwadaa ma mɔmi menbisa wo wo koraa ba mpo wɔse sɛ wo na. me te akwadaa Me na me tumi meyɛ aka sɛ no. asɛm deɛ me te a me ka no wo koraa wo nim a Wo deɛ deɛ ma me ne ka nka deɛ nkyerɛ me me fa na mu koraa wo meyɛ nim no. nti ne Me sɛbi na sɛbi o meyɛ no. Me ba me ɔse nya wo. akwadaa na nipa bɛ dan me akwadaa sɛ mpɛ sɛ mo hyɛ me so dan me akwadaa na me ma tena Ghana anaa mo te m'adwene mu na mo hwɛ m'adwene mu deɛ ɛntumi nyɛ adwuma. Hwan mo na ɛte Ghana ha a wɔn rehwɛ w'adwenem? Ɛbaa no sɛ nso na me nso sukuu sukuu mabue me m'adwene ato sukuufoɔ fo nkwadaa sukuufoɔ so sɛ me yɛfrɛ me Kofi me yɛfrɛ yɛwo me yɛde me din to Kofi. Kasa Saa gu Reggie afidie no mu. sɛbi saa Reggie no saa Reggie no a ɔgyaa me kaa ho ɔtwa me picture sen de de me too wiase nyinaa no ɔyɛ nipa sen me sɛ ne nua ɔno nso ɔwɔ nua ne nua ni hɔ adi nti na wamfa ne nua ni saa mboa asɛm no sɛbi banafoɔ na ɛyɛ agyimifoɔ na wɔn di saa mboa asɛm no akyi nyɛ saa nka me mendi akyire bi. Baatan nyina na me kɔ me ma gye me license awie a me me pɛ kwan atu akɔ yɛ m'adwuma. Mo ma de korɔ no ato me so sɛ meyɛ akorɔmfoɔ panyin a Abdallah Seidu. Ɛsa awie abie m'adwene ato so sɛ yɛfrɛ me Kofi. Dabɛn na yɛfrɛ me Kofi? Yɛwoo wo dabɛn? Yɛwoo me Fiada. Dabɛn na yɛwoo Yɛwoo wo Fiada nka yɛmfrɛ wo sɛn? Sɛ meyɛ menyɛ Asanteni na wɔafrɛ me Kofi. Yɛfrɛ Nti me nka yɛmfrɛ Abdallah wo Seidu. sɛn? Saa na yɛfrɛ me. Yɛfrɛ me Abdallah. Nti moahyɛ da de korɔ no ato me me kramodie so. Sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a memmɛdane Asanteni ba, ɛfɔ de korɔ no ato me kramodie so Na bɛka wompɛ sɛ akyerɛ me sɛ, wɔbɛdane na Asanteni? sɛ menyɛ Asanteni na madane Asanteni. Woyɛ deɛni? Meyɛ Banani, na seesei a Bana Nti nso wopɛ koraa sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Me Abdallah na yɛfrɛ me, but seesei a koraa Abdallah no koraa deɛ mayɛ no masɛe me din nyinaa nti mɛsesa mɛsesa me din koraa. Me Ghana ankasa na mempɛ sɛ mɛtena ha bio. Wopɛ sɛ wokɔ kuro bɛn so na anka yɛmmoa wo? Baabi a even outside baabi Arab country o, any place bi a mɛtumi akɔ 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 yɛ m'adwuma wɔ hɔ a. Adwuma bɛn na wopɛ sɛ wokɔyɛ? Hɔ no deɛ menya company work a mɛtumi ayɛ ɛna menya sɛ ebi a driving adwuma wɔ hɔ nom nso a mɛtumi ayɛ wɔ hɔ nom. Na hwan mo na abue w'adwene mu a wɔte w'adwene mu no? Reggie na ɛyɛɛ saa adeɛ no. Reggie ne Artist hwan? Reggie artist Reggie na ɔto nnwom no ɔno na ɔno na gyina Nnwom yɛɛ bɛn saa. na wɔtoeɛ? Ɛnyɛ sɛ bi a nnwom bɛn ɔde me din na ɔne Shatta mu nyinaa Shatta bɛ baeɛ a ɔbɛ ɔbɛ ayi Ɔbɛ feature ɔmo nyinaa bom nyinaa saa adeɛ no nti na ma Shatta bɛ feature ɔmo nyinaa bom wɔ Kumasi ase me so no saa adeɛ no matra Shatta no ɔno ɔbu me akwadaa baa me matra ɔno sɛ wagyi me a me mengyi me yɛ sɛ ɔno saa na ɛde yɛɛ no wɔ Mallam hɔ nom na ɔno ɛde ayɛ yi na ɔno n'adwene ɔmo gu so te mu bɛsi nnɛ anaa ɔmo de saa mboa asɛm no di n'adwene ɔmo gu so te mu bɛsi nnɛ. Hwan mo na ɛyɛ a na ɛte nipa adwene mu no? Daabi, sɛ me mete hɔ no, me sɛ me ne wo te Accra, wɔn ka ka sɛdeɛ wɔn kasa a obiara te me so me de me so me ma so te. Ɛna wɔn a wɔte saa adeɛ no ho no, abusuafoɔ no ara na ɛte ho. Wɔn sɛ wɔn yɛ ɛsɛ bi wɔn yɛ wie na wɔn de akɔma abusuafoɔ na wɔn nso ade no agyimfoɔ na wɔn nso toa so. Saa wɔ ho. Saa na ayɛ nti no. Woakɔ baabi pɛn anka wokɔpɛ mmoa anaa? Me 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 deɛ menkɔ baabi apɛn sɛ mekɔpɛ mmoa. Me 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 sɔre me maame ankasa na ɛte hɔ no me me te me ho sɛ mehwɛ me ho na me mesua koraa. Deɛ adwuma na na woyɛ? Me that time no motokin na na me twi nsa a mede kɔ pii mu galamsey ase nti that time na ɛnyɛ ndɛ na na mbɛ na nti wobɛka sɛ wobɛka me so sɛ akwadaa sɛ me me ntena ɔman wei mu na obiara mbie m'adwene na obiara obi ehwɛ mu na me nkoa nti saa ade no nti koraa na ɛyɛ ma hi mesi me nkɔ nipa mu no meyɛ a na makɔhyɛ dan na mada cause Me me na me ba no wabɛdi nkɔmmɔ no, obi te soro te m'adwene mu a ɔno ka kyerɛ wo sɛ madwene madwene madwene. Nti saa no asɛm bɛn na mebɛtena hɔ na menka nkyerɛ wo? Asɛm bɛn na memmɛka nkyerɛ wo? Nti me saa nnoɔma no ama me daabi daabi. Ama me me kra deɛ akyiri saa adeɛ no koraa. Ghana na mepɛ sɛ mefiri, mefiri ansa. Na wokɔ kuro bɛn so? Mekɔ mepɛ Europe baabi na akɔ. Na wowɔ Galaase no, na monkɔ Maalam anaa akɔmfoɔ bi hɔ nkɔgye mmoa? Daabi, me me deɛ saa deɛ no menkɔɔ bi da. Wonkɔɔ kɔmfoɔ Me biara hɔ? kɔmfoɔ ne saa nnoɔma no ano, me master baako na ɛde me kɔɔ bi hɔ one day, ɛna baako nso so na yɛ boys boys na bi adeɛ yeraeɛ na yɛkɔeɛ sɛ yɛkɔpɛ. Ɛfiri hɔ nom no, ɛno ara sɛ mekɔ obi hɔ sɛ mekɔyɛ Deɛn na adwuma yeraeɛ saa a mokɔɔ hɔ sɛ mokɔhwehwɛ? Yɛne yɛ boys boys, yɛn adamfo baako sika na obi yiiɛ, ɛna yɛkɔeɛ sɛ yɛkɔ akɔhwehwɛ mu, but ɔhwɛeɛ no yɛ ohu no ɔkye nipa korɔ maa yɛ. Ɛno ɛfiri hɔ nom deɛ sɛ mekɔ obi hɔ sɛ mekɔ mekɔ. Na wo girlfriend no ɔwɔ he? Me me girlfriend me ni me me ni girlfriend because of that issue wei 2019 2020 ɛɛba nyinaa artist foɔ nyinaa tu wɔn anu agu me so ade so me de me ti akɔ no na Jamaica US wabla wɔn nim me wɔn nim me mahyɛ da ayɛ saa adeɛ wei asɛe me me life kwa me so me life no nsɛ hwɛ saa adeɛ wei wɔ nipa wu a mema nipa dui ɛwɔ mu sɛ wɔn aha me. Ba wɔn aha wɔn ho. Obiara Wogye tom sɛ obi na ɛyɛ wo? Me me megye tom sɛ paa me me bra panyin ankasa na nipa no yɛɛ saa adeɛ no ɛdi akyire ma wɔn di saa mboa asɛm no kyerɛɛ me. Wo bra bɛn? Me bra wɔn frɛ no Adams ba ɔno ɔwieɛ no ɔsɛ me nfa ne din nka ho me makyiri ba no yɛn fa ɔno din nka ho na ɔno nfa me me nua no mmom edin nto ɔno no ho so but ɔno yɛn frɛ no Bibi yɛfrɛ no Adams me me makyiri ba Bibi na ɔwɔ hɔ. Nti no yɛ saa nkɔsɛsɛm a sika nti wadwa ayɛ saa ndeɛ ɛsɛ me wo sɛ ma me no nti me mekɔ sɛ mekɔyɛ adwuma na nipa koraa ka sɔrɔ na waka kyerɛ obi aso di wɔn akyi ma wɔn ma no adwuma yɛ sɛ sɛ wote hɔ deɛ na wote deɛ na wɔn ka kyerɛ wo sisi adeɛ me wura adeɛ me nte bi wo wura fie ha no nte bi sɛ me wura inside a me ba mɛtena abɔnten hɔ nyinaa me te nanso ɛha fa kyɛ me me mfa nkyɛ wɔn na wonim sɛ me ma soma sɛ bɛtena m'adwuma na mede abɛkyɛ wo Wo sɛ wo nso wonim nyansa a, mesoma wo sɛ bɛtena m'adwene mu. Mhm. Sɛ woagye me a, me nso menyɛ saa gyimifoɔ no bi. Nti no, wɔafa sɛ wo sɛ me me nsoma menim wo baabi a, a me papa nua baako na ɔka ho no koraa no meyɛ mahi. Me menim wo ba me menim wo da fi sɛ mesɔre wo ten pesos koraa nyi maa sɛ gye tɔ nsuo koraa nom da. Nyɛ me na mohwɛ mma mbɛsi nnɛ. Mabere me ho ara aba abɛduru sei. Saa 5 years wei na abɛka akyerɛ sɛ wobɛka ne ba korɔ ɔte fie ɔtumi kaa no so sɛ hwee no. Na me na ɔba abɛhwɛ me. Ne ba koro a ɔte fie no ne sɛ saa yɛfrɛ obi bu baa ɔno nso wɔ akra ɔno nso aba abɛka wɔn adan nipa mmiɛnsa na wɔn kɔ kyi nipa sɛ obi adan te sɛ nkran na wɔn di wɔn akyi. Na Shatta Wale deɛ yɛ dɛn na Shatta Wale bɛka ho? Sɛ Shatta Wale se me ma me bra ne nipa no ayɛ adeɛ na ɔse Shatta Wale di me me di ato so na wɔn de ama ɔbaa bi sɛ ɔbaa de record sɛ wɔn nim kwan fa so hyehyɛ wɔn adeɛ. Wɔn de rekɔ no akwan sɛ me medidi mpanyinfoɔ ne wɔn atɛm. Even Akufo Addo koraa sɛ mete ase si a mebɔ dua Akufo Addo koraa bɛwu. Adɛn ntia? Cause me mate wakɔtɔ wɔ France ama me mate. Mate Akufo Addo akɔ France akɔyɛ dɛn? Ɔkɔtɔ wɔ France de me din kɔsrɛsrɛ sika. Saa? Me saa nnoɔma no nyinaa mate nti ɔman wei sɛ me meka sɛ maybe wa wɔlai sɛ obiara nkɔ kuta me sɛ kosua. Obiara bɛwu. But me me Akufo mpɛ no Addo de saa. odin akɔ France Memfiri akɔ ɔman srɛsrɛ no mu sika. na Na menkɔ. sika no na ɔsɛ ɔde bɛyɛ dɛn wɔ Ghana? Ɛno ɛno na sɛ na wɔn de siesie kwan no. Ɛna Me wɔn de saa yɛ time na kwan wɔn no. de sika no baa Wankyi na me wɔ Wankyi wɔn de baa Kumasi ha sei na me wɔ Kumasi ha sei. Ne sika kaa mmienu twam kɔba nyinaa na me wɔ Kumasi ba me na me doubt sɛ Bɛmɛ na ebi mate biribi mate saa. ɛyɛ nsɛm a ma wakasa saa. Ah. Wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Abdallah Saeed. Abdallah Saeed. Ah, ba esi ade mi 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 mpɛ sɛ mesesa me din koraa. Na wofa din bɛn? Ebia mɛfa ebia Suleiman anaasɛ ebia Ibrahim Asa. Nti sɛ din bɛn na wopɛ sɛ mede frɛ wo? Din a mepɛ sɛ wɔde frɛ me besi a Wahid. Rahel. Wahid, Wahid. Wahil. Ah, Wahid. Ɛno aseɛ ne sɛn? Baako. Nyankopɔn yɛ baako. Wogye Nyame di. Wogye Nyame di. Eh, Nyame bɛyɛ, wate? Wɔn a wɔte w'adwene mu nyinaa, wɔbɛfiri hɔ, wate? Wate? Nice boy, Nyame bɛyɛ, wate? Sɛ wogye Nyankopɔn di. Na ɛme dɛ sɛ wafa saa din no sɛ Nyankopɔn yɛ baako, wate? Biribiara nso Nyame yɛ. Deɛ mepɛ sɛ wogye to mu ne sɛ, saa mmerɛ yi, ɛhaw kakra aba w'asetena mu. Wogye to mu saa? Ah, megye to mu saa. Seesei me koraa, wɔn starte saa adeɛ no, Kumasi ase na wɔn starte saa adeɛ no, wɔn starte saa adeɛ no. Na me ne obiara firi hɔ na once obiara damfo obiara ne me nkasa bio. Akɔyɛ sɛ Na wɔn na ahyɛ da nka na wɔn mepɛ ayɛ sɛ mede one. wo kɔ hospital. Hospital. M'adwene yɛ hwee nha m'adwene. I Sisi know. ante hɔ deɛ ba me me ho adwuma no ma wɔn afiri me m'akyi akɔyɛ me me ho adwuma. Saa oho adwuma no a wɔn akɔyɛ no na mpɛ sɛ yɛkɔ hospital. Wohu sɛ yɛ adwenem adwene mu deɛ doctor ne nurses nko ara na ɛtumi kɔ adwenem. Na nka wɔn yi saa nkurɔfoɔ no nyinaa firi w'adwenem na ahotɔ. Yoo mate. Wobɛkɔ. Ah. Na wonim twe kakra? Ah. Wonom wii? Ah, mma me kura nim sɛ me me nye wii no so na ɛyɛ me saa deɛ. Wonom wii? Wii nyɛ ndɛ dadada nyinaa nso me ne mpanyinfoɔ di agorɔ mpanyinfoɔ kɔ a me ne wɔn kɔ nkɔla kɔ a me ne wɔn kɔ edi agorɔ yɛ biribiara me nom wii nyɛ ndɛ mma me nim papa. Wonom wii ɛdi mfie bɛyɛ sɛn? Me nom wii mɛtumi aka sɛ ɛkɔ bɛyɛ 13 years nie. Ɛna wɔwɔ how many years? Me si a me wɔ 26 years. W'anom akyɛ. Maame wahu sɛ ɔbaa yi nom wii? Onim sɛ meyɛ but. Mehunu sɛ wɔde hunuiɛ na agya krakra ti si me so a menam no. Mese Ɛno deɛ afe nie. woahu sɛ wɔnom wii. Menhunu bi wɔ n'ano da. Na woate. Wɔba fie a wɔnyɛ saa nti no mede Me deɛ o mede. maame no sɛdeɛ me mete o because of this issue no a wɔn na ama mo ma Afra sɛe onim sɛdeɛ afe mete. Maame mese wonim sɛ ɔba no Ɛna nom mehunu wii. sɛ wɔnom. Ah nti woahu sɛ wɔnom wii. Wongye nni sɛ wii no ho nsunsuansoɔ na Daabi ɛyɛ ne daabi saa? na mfiti dadaada nyinaa nansa yi na ɛbɛyɛ me saa mɔmi. Saa? Ah dadaada nyinaa mo nansa yi na ɛbɛyɛ me saa. Wii deɛ ɛhe bi na wonom? Wii deɛ wii biara yɛ wii anaa mɔmi. Wotwe wotwe boka no? Sɛ saa na ɔmo de kɔ Boka no wotwe bi? ɔmo de kɔto abɔnten sɛ me me nim boka deɛ metwe bi. Wotwe boka? Ah. Ei! Me deɛ me tɔ no yɛ arms na me me yɛ a me tɔ. Ba woka Ah. woka na sɛ me gye tum. Saa. Ɛnyɛ deɛ meka mebisa. Ah yoo. Wotwe deɛ he bi na yɛ a wotɔ twe? Me me tɔ arms na ɛtwe. Saa. Ɛna sheets ɛna me twe. Oh okay. Na yɛ a tramadol, tramol no nso ɛ? Tramol nso me take bi ba me take no over te sɛ sɛ amanfo. Wo wo fa wo deɛ ne sɛn? Me bi a me noa baako ɛna baako no nso wo sɛ me de wo bɛka sɛ bi a saa tramadol no me wo de ha me. Me ma kɔ hospital ama yɛ asa tramol ama me da. Oh sɛ yɛ pain killer. Mo nti no me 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 ho me me ho nam no me nim deɛ aduro no ɛyɛ ma me. Ɛnyɛ sɛ bi a me kɔ nam kɔ sɛ me kɔ sesa agu m'anum na me ma gyimi me gyimi ho yɛ me gyimi gyimi na me nam daabi. Tramadol no wo wo de nom nsa anaa? Me da me nim nsa koraa nom me nim Wo nsa nim koraa nsa nom so nom wii. Haa. Nyame nsa wo yadeɛ. Me yareɛ deɛ mɔmi me nka sɛ yareɛ paa me yareɛ deɛ a me gye ndi sɛ me yare but this issue ɛna ama asɛ wokɔ woyɛ adwuma koraa Kumasi ase koraa me wɔn apo me ma adwuma meyɛ adwuma koraa ma obiara sɛ obiara hu me ayi obiara mfo me me kaa koraa da ɛna ama me de afiri akɔ aka. Na wo ka kaa? Me menim kaa ka paa. Awoɔ ya o. Awoɔ ya. Deɛ ɔtie biara da Nyame ase wate. Na awoɔ ɛya. Bɛmɛna. Bɛmɛna. Wokɔ sukuu kakra? Wokɔ duru sɛn? Me me kɔ school duru form 2 na me gyaeɛ. Ɛhe form 2? SS anaa JHS? Ɛna me gyaeɛ. Ba ɛno kura mpo mu kura wɔn di saa nkwasa wɔn se me me nkɔ school da. Sɛ wi na wɔn de me din akɔto wi wia wi nti wɔn se me mɛ sensan gay ne lesbian nyinaa ntum wɔ Ghana me boa. Wɔn se sensan. That time no na me nim. Me do nyame se na nka me nim ɔɔ nka mbɛ sensan maa mo na mo hye me se ade korɔ naa so na obi atim. Sɛ me me mfa ho sɛ wo na wayɛ atum akyi deɛ ɛkɔ so biara me nim. Deɛ obiara yɛ biara m'akyiri ha deɛ na obiara yɛ nti me no obiara hwee nka me wɔ asase wei so ɛna deɛ mede m'ani ahunu deɛ a Nyankopɔn asa bi akyɛ me sɛ obiara hye deɛ me mfa ho. Nti wongye ndi sɛ nnurubɔne na ɛma wonya nsunsuanso bɔne? Ɔfo Bɛbɛ na na ho te sɛ. Nyankopɔn de me nkwa akyɛ me kwa. Mpakyɛ mo nso ɛ? Adom yi ara nso na ekurakura yɛ. Ah, kɔfoɔ anɔpa yi deɛ abena metoa wɔ.